Ene yeda enjoko Berekummanhene mountain so ene pa wani kwhwe adaje ni poso bia fire tuntum ne kokko ni nyina no akwakoye Daasebre Dr. Amankona Diawuo the second papa ye bere bi otwa mu no na no ye former paramount chief edema Berekum Bono Region asem na mekan na ene fiti bra papa ye ko ne nsamanchi ne mpanifo ahwese bibia betumi akoso toten ti ene ko Berekummanhene mountain so ene ne abodwa kese papa se ye de papa ya tompam ye na yiye kese na bibia mi awie peyo na eno ana ne Otumfuo Osei Tutu II opinso enso abuna ketema ko piemu ho ne bra ne opinso efiri eye manhia ana Asanteman temu no na eja wadwenya asem keto akora wo hwe convoy ni kasi didi papa ye nimu a unsa Asanteman nkasa de eyo man jawadwo fanzini VIP ane di nana Otumfuo Osei Tutu achi nko aye mako aduasa 30 kase keka ho kra de yintumi nkan police military asojafo asrafo mpanimfo na di papa yachi hu se yes bibia wie peyo ne nana Otumfuo Osei Tutu nso epiemu ewo eye Berekum no apia stadium kra nso no abodwa kra nso twa no ne ohwe videos e di screen so akwa ni aba apia stadium ne da screen so ana ye de asante ayi Asante yo omo peye ye omo numa ye brade apia stadium wo dwa no ho ye mo openso akwaba na ne yese na bidi kankan na ne pa wani kwhwe ewokum ayi Berekum ene ne mountain so anya asem ketu akora na ayi na nka nyina ye hwe no musi anka Dormaahene enso ebe kopiemu ewase na nka bibia nso atumi awie peyo na enura nkuada 22nd November 2023 na ebe to dwase sunyane high court no ede tabon ato eye ose ade yo osagefo ajimanbedu the second no ye Dormaahene so ontumi nkwa ye na se hobi ontumi nkwa national security be frame minister for chieftaincy be frame na mu ne be kan no yem sre be ne be mobo me ajo be do me nyamobo because Berekummanhene me manimi mu di machi no piama aya me na me ko che ne mu aya me na me ko che ne mu nyam na mom yes no me ni bibi bia ka na mom ade na si no nkai da bia me kai anyomba nti wo efia da bi no ho akoyede na ni nyina no akwakoye ulu se bire bi atwa mu ane Dormaahene oba internet super awe ni kasam bia no opese o kire power na Otumfuo Osei Tutu nso ba no nso kasa no nso pese o kire power so bia ntumi ni obi eso eja wadwo neno anenam so ma yesunyane high court no ede tabon ato Dormaahene so se eyie ontumi nkwase bi ni nyina ne se ye twe ama adwobere no kena nko yekuhie mu a watimi ni waka bibia ntumi ankopie mu ho na eno na ababeto dwa mosomfo dankwasi prince yankasa nche kura ye nkonkwohwe dwaba ne mpanimfo ma ho kwan na ye papa ye de nato mpam na bibia tumi wie peyo na ye nkohwe de ye koso ne ho ama ne bono emra ne ye ba ya twaso ba before be video no ede aba no Full technologies ede amount so mo yadwumako makọ adare mu ene eba CCTV camera installation wasi ofie wo office so person the camera ebobo na monitor 24 hours movement bia na Pro technologies asweye eba electric fence installation na omoye automated gate installation any remote ekura wo show dem na gate ya ba besia kredi wo de Pro technologies asweye na bibie ntumi enwepeyo wo ka wo de ka mahan se nkrofon hwe wo ka so ma wo pe car tracker na se GPS de aboma wo de fuani echire Pro technologies asweye so wasi ofia na so office wo pe solar system solar power o de fuani echire adwumako asweye na bibie ntumi enwepeyo wo pe emu nchire mu mu ama ne ba frame penifo test numbers ne do screen so a onsa ebeka mpenifo abusia yenkwahwe de ekoso Berekum emra Berekum na ho enenne ewiase nyina ani
eda esanse Berekummanhene Daasebre eye Amankona Diawuo otoso emienu efra ntoma ne tintim na ode hyekese obrempon kase etutu anaso odepon kase etutu saa no a na ne adehye ni abre achese wani eta akokɔ na enkra yensa kan se wonayiyo a wonom hyase enne nano dwada no enne yi na aduru ne pompon so ankasa enti krobia ye fra Asante Kotokohene Otumfuo Osei Tutu abebio woni na brempon ena nanom ahemfo etietia wonto ne ochacha toto abese no edi kojan abobo wontia wokɔ akwakwahwɛ eye na Berekummanhene na yiyo no ama no akɔ yiye pepepe se de woseko na enkra ba kyerɛ se ne na nanom VIP boss yi maako be se duasa ene wono mu atimuo a kyese krobia ye fra Asante Kotokohene Otumfuo Osei Tutu abebio so woni ne convoy ene eswani enso ka kyerɛ amamre pa amane pa ena edi afurusane na eswani na yenkwa mansachi amekwa bi mreku a wono no agya Berekum ena obutuo womwo yen na yenhwe se de enioma esi ekɔ amansachi amotumenka nana Berekum bɔkɔ de nyamia domaka bes makakra bi na sidie wodi kan ede atu edwa no Daasebre Dr. Amankona unyano bedi ko ene ne bwana ya ndoti university ekoso na sidie wodi kan ya makakra ya manje ne ikekupa ene ena oteta ne bra no maso tu koni ni ben kunina ko petira kum na atusu Daasebre Dr. Amankona Diawuo totu na ndio kari tu jano ya kase asante progress asante ya bomba vie boss die mako bebro ediasa ena contemporary town hall taso uta hands nso mako edu se Asantena mu na ne yenyina ya ba bepie mu ewo Berekum na yenyina ya ba besu nana Daasebre Dr. Amankona Diawuo otoso emienu ti so be du Berekum dia na ya arahusem ene esunye dwadwa ni na dotiya ya edi ama nana edai na amansachi amie buae kakra se de yete se Otumfuo Osei Tutu abebio eba no opemso anya beduru Berekum ana wonya ma ho mframa ena eboyi pepe die nana enya beduru Berekum na yenyina okwaso na se wohwe ekwan so eba na nipa dodo na ekroba akwa frefre na kato yeduru ho no nkofo dodo na kureje to Asante Frank nyina etwen na ama na kwa aba ni nyina mu no so ne free Kumasi eba no yeduru mankran so na ese suafo so gina kwa ho a omu nyina etwen ama nana akwa aba ene baba ebra wo ba Berekum yi ntino amane na mamre die sisia no akaka ni yeduru Berekum akwa no nyina eye tuntum ne kokko ekire se na eyipon ekoso ewo Berekum a enye asemketua na amansachi amie yekan yenim se yiyo no mo hyase efiri na no dwada boyemu nkomo kakra de akoso a ababedru ene den no se empenfo se obempon tutu a na ede asma banti na wotwe na omoyi bi esi ho a omo eye dotiye ede ama Daasebre Dr. Amankona Diawuo toso mienu na ayiyo no efrase edwada no November da na etoso eduonu na empenfo ahodo na fide empenfo ayehye no omo hye no edabia ene enkofuku na empenfo dodo a omo ebeba tina etwa begina se ene obubo de toso eduonu miensen na ene anadwo na yebepe na nakra bienti no na ho akohia se Otumfuo Osei Tutu ebepie mu ene na me ba ahoho nom ne ade aba se de okan nipa ne Asantehene eba nko a na VIP mako bebro aduasa nom ne Toyota Haze di akire ba cho ba Facebook sesi ya abra Asanteman abrempon etu ade afiri manhia fikasiem ado ani akire Berekum no ene VIP no ena esesa so ho enya sanketwa ahoho abakuro no mpa ho ene obi nganjo se bunu ntade ubeduru Berekum a yebeduru yemfa nse simani tete mienu nie do yenya ntiri ye ka mu de nanso utimu se ahokwo ewu krom ena kromafo nso aba omunyina jam nana Diawuo a otoso miensa na abakoso kakra ewom ene se nana Diawuo a otoso miensen se wo hwe the paramount chiefs a aba Berekum a wono ena etoso du miensa
na udi akonya no ewo mfimpino ani edunwotwe na yese ohwa enei etifi mara yese mfinhie num na etimi edetena ba mu akonya isu a enei wetana nom ewo nsedo yo na mwanya brepotin a Otumfuo ba beduru ho no ye immediate media fe ni edu enti ehwe nim se simabe se eduonu ekona edu asan achi no na ebetimi abeduru Berekum ha maye na wase na enra enkraba yese nipa bia ewo Berekum Traditional Council makwakwakwaje tabo de ato na Dormaahene so se eyie no ma onsi ase no eno ho nkomo so akwakosisen sansem no awuka no yenso yatibi na enam se minya mbom prepani bia no yatibi se empanifo na wase nkono no ba a day before ansana o tekoko so aba but na ebinimo ka se weye atesem na meme ka sanse minya nyinchi mu mfimpanifo na ebinimo ka se ono wotumpo bi se nko obeba ene Otumfuo abehia ne ene namso ema ene court ode tabaton so se ene ontimi ma esan se omo hye bre ede ma ne se nko oba sada no mpanifo se wantimi amfa we se anya oyo nti ene de na ese mra ma no ho kwan se wo mra eye na se mayana wase amansanche ame na yemfa wonsi no be bisa se na ebansai na Berekummanhene awu a Otumfuo Osei Tutu abebio ebekọ eye Berekum ye ka Berekum abakosem a wonmo ankasa no firi Asante asokore na abra Asanteman ene eye Germanfo entokwa hihye so eye emfie apem aha nwotwe no mu ho no baabi 18th century mu ho baabi no de Asanteman ewura sabre na opokuware ene na pamfo ye ne se wonmo di akon no awie die nanso ewo se wonmo edu adehye ni bi edua akofo no bi edua mfimfin ho no mo de wo mani eye Germanfo no se be ya womo ewia won ho ede kontomoafo ti kwa bebroma no mu a obeyire wo mo enti ene wo de kyekere eye Berekum ekuro no enti se wo ha Berekum man ehya Asanteman ase eka Asanteman ho prekope enti eye Otumfuo Osei Tutu abebio ne de kronkronkron ne brempon ena atofom ne basa so a wono ankasa etietia chacha mu tia ne ntuma mu ekọ hwenani achi ansa ne yebekora ne brempon na yakora no enu nti na okọ no nti ho abakosem kakra ewo ho eno no abusua na de ekoso ewo Berekum ene ne mpotem mu eno no ne senem di kankan pa woni ko hwa daji ni poso kora chawajo Asantefo mu no mayiye vrate the way beji ayie no ho no pan to pan awade Yesu eti na tese de yekoso wo ho amosofo da Kwansi Prince me de ho amane bono ede abrew eti ebekoso de yane ade achi de bepiem bia ba na ebe matiefo ne ahwefo so ahu de yekọ ne de ba twetwero mu two na bibia tumi awie pe before ebekra mo ama yakono mekanfo before Berekum ama yakon awusia before Berekum ama yakon me kanfo Caresse Company Limited omundo e friend Zahara mixture Zahara J capsules de ama o se be infection bacteria bi abagi ni padua na contents wo no kwaje Zahara ndro bi se ba malaria fever typhoid o diabetes blood pressure no ekosoro kwaje hindi heba mixture bi na Zahara man capsules de ye memedru be ma de bo anim tim keja na una o sense so na 2 minutes 1 minute na bari o hwe wanim enye fine kwaje Zahara man capsules bi na be ma tumi gina so che na bibie ntumi enwie pe no mo hindi eba me hye se na bi kan ho asem no etu yade deku ma otumi enya fa ho de ni fa ho to edro upade dudu atu akofoma se ne eba store sound sabeka ndro bi mo amwo akirichi ne benche mu nsebise bia nfa numbers ne de oskunu sun penifo twetwe nkommo na bibie ntumi endimu ya fra me dan Kwansi Prince uba no subscribe no share na busu na tumi akoso ayekese nyame yadoma da se ne ebese de ehye mu